Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Everywhere that you're watching this live telecast, kindly share the link for us so that at least people will get to know that I am live. Tony Silas. Oh my goodness. My goodness. And I just Sofu Jima a champion Sante. I go see I say wow here. Now but and so at say any money ya na say nya no makane e wudi ebe Ebeneza Dunya Josephine Boating Josephine enyumre na hu ni say live telecast na ye and na de o man say no abaivui. Oh my goodness. Oh. And then they clear on. I Gideon Omari and Koma. The church will be I believe so be here. How are you all doing? How are you people doing? I believe you all are doing good. Wow. Oh, they thought I won't come. No. I'm not a type you can discourage me. Oh, Debbie. Minya sa type no. Mabamu muyo. Ana. Hey, Sunday ni make us an one time I say oh. Na mfise mabamu abu. Oh, Debbie. Me kyerɛ mo sɛ mo mama ni na hɔ na mo mama ni mmere ne wiase no. Wa mo ani amere a. Enye. Kodwa Asante. Me kyerɛ wa nwumere ba bia obi awurade mfa wo hyɛ ni nyina sema me Stella Champon. It is say Stella me ba chaw me da wase o me nsa aka wa kyɛdeɛ no. Na me hyira wo. Emo obi a mfa hyɛ ni tirim kura say mabamu abu. Debi. I only spoke with you, and my intention for whatever that I did was I wanted you people to see the realities. So what you say? Enti emane nyam say mabamu abu bia debi. Na me mabamu amon be dey. Me a me edi amono no mabamu abu na mo mu dua wuye no be dey. Enti na mabamu mu ni mu na mpese mu hu the realities e war grounds. Na me pese muhu realities e war grounds na nye se e bia mabamu abu se I say ubi ti baby se wa ha opatafour wa frustrate opatafour ama na bamu abu debi kura nsi da me de house of folk ne moto na me de nam o say never say die until the bones are rotten. What you say? Eno na me de nam Ivy Brown, I say, Papa, I humble myself under your feet. You shall be well. You shall be well. You shall be well. Ntimo bia anya na adwene say, opatafour mabamu abu ana bibisa. Debi. Enwini bi da. Na mom na me be say, muhu de wo wiase. Na kira bi no, obi ba no obedada. No abeka ensem bi e de atoto tirimu a. Wa hunu say dabi. So opatafour to no eya azano ya ana on kan kra enka sebio enka de omuye ni nko omunye no what you say
say di opatafoɔ say ɔmakomfoɔ ne ɔmadunsifoɔ no ɛdaadaa wɔn ɛka kyerɛ wɔn sɛ ɔmabɛri opatafoɔ so na anche ɛna opatafoɔ asa sorry. Let me hear of you. Mamente monka. Misramo. Oh, mamente monka. So, no munim say, ya bury opatafoɔ. Omanya abotre asemi din. Reverend Adako, we love you, Daddy. Thank you very much for the love. Elizabeth Odro, how you doing, my sweetest mom? Tinedu, I see no fears. Oh, of course, I'm not afraid of anybody. Jennifer Piasante, happy belated birthday to you. I believe you're doing well. Oh no, Oma Junior say Oma Berry Opatafour. Opatafour the I can't win somewhere. I said they can try to turn so ama. It is a crowd won't pay you. I feel I'm rich for no conamo ya. I don't know what the umber no more Gariana no more said I be. Among the seers and you will see me be or let's go back. Etina said Jania back. Said I be me uncle Opatafour and on one the Kuran Quadisabon. And only a when me brenne a who ya. They be almost sorry. Oba olaya ni ene wo kun ni ye fight o na ye brewase ni ye brikiu ye nse no channel no ye my bro my bro anyway me no e be che bibi ketua bi me no be che bibi ketua bi. It sounds good. And no matter what they say, you are still a part of. Oh, of course, the grace of God is sufficient enough in my life. So what I say, is here me could be a rhyme TV. Say, enche bi anu majai tree service in you. Enti won fan hye mutirim enche bi opatafoɔ. Me be jai tree service. Oh say tree service no e be limited to the tree speaking community. Or the account speaking community no. And yes, baby, I'll pass on tabaim etre kokodru no. Untimi nkodru ho. Oh. Entina marche damo mo bie eye Rhyme TV no. Enti Rhyme TV we no e ho na eye brofo. So, and I'll come brofo so you have access to so many countries. By twi we no. All the nyame be ye twi we no so no. Uhwemu a country ana biaya omo katwi enko na ye de ya twi ni beko but brofo ne de ekọ ba bia it is say no tieni o sise no ye bot test transmission senka ubie radio station ana bbsa ye free bb test transmission into test transmission and as say ye born wo eye OPATAFUOR TV na enche bia me be share with deep spiritual teachings na ehone de eye brofo nko a na I'll make sure so say me brofo no mebubu brofo na mana ye nkete na akwada akora ate ase so de me kanete masia eni ti wo hwani bo modern se won subscribe ya go to Rhyme TV. Search it on YouTube. If you are watching me live, go on YouTube and search for Rhyme TV. Rhyme TV. And then click on the subscribe button. And then at the same time, click on the notification bell so that when we upload a new video, or in case when we telecast any live show, you will get the notification. Into Rhyme TV, no, more than na monko subscribe. Nebeboa. I don't think Monty my OPATAFUOR TV ni de e twi nko an ye kan wa ha e twi
Ena Rhyme TV no so na hono ye brofo na enche ye beka brofo nko a aris kontomire ni sa na hono. Oh, say in African continent crown there are so many English speaking countries I was so much no correct. Now we answer na bruchire, imagine North and South America countries in state to do ayo over Europe so some part of Europe can brofo ni ade just imagine. And to go to Rhyme TV, the rhyme is spelled like R-I-M-E. Go on YouTube. Search for Rhyme TV, R-I-M-E. Then you add the TV to it. Subscribe to it because very soon we will be starting our live telecast, which is the English version on Rhyme TV on YouTube. Eti nyamishira mu nyina. Anwumren menemu di nkomo bi. Abro na omudidi mi nanka. Ubie ni hono mu a ose wo power. Ye di pulley crowd e chen me. Ubie ni ho. A ose wono wo power ye di pulley crowd chen opatafour. Me na me ba nya me dwuma mu every the year 2020. Eba besi 2021. Bitimi ma America, Canada, Germany, Italy. Eduru fiada dia obi adwane se okopo opatafour tie no. Mo amote abrochire ni bi mo ametimi de mo testimony aba. Na saa tumi na we. Enne kura de Awurade amana ye kese kura aboro so. Tieni o. Enti saa tumi no me de kɔ eye Rhyme TV. Number wo de me ye Rhyme TV o Ghana ha. Beduru mre bi no anwane a wonya bi ntie. What do you say? And Timamunsuru, go there and subscribe. In the past one boy bro, na so so yenim say nya metiase. Ene me no uche bibi. Me ne mu che bibi. Edema bi o ha o se otiase, what you say? Na Matthew chapter 26. Matthew chapter 26. Tienio, Matthew chapter 26, verse number 7 to 13. Matthew chapter 26, verse 7 to 13. Let me read the P version so that I'll read the English version to you at the same time. Now, let me read the English version first. Then we take on with the P version. Verse 7, it says that there came unto him a woman having an alabaster box of very precious ointment, and poured it on his head as he sat at meat. Verse 8, it says, but when his disciples saw it, they had indignations, saying, to what purpose is this waste? Verse 9, it says, for this ointment might have been sold for much and given to the poor. Verse number 10, it says, when Jesus understood it, he said unto them, why trouble ye the woman? For she had wrought a good work upon me. Verse 11 says, for ye have the poor always with you, but me ye have me not always. You see, sometimes the King James Version is something else. So you should understand me. Now, verse 12 says, for in that she had poured this ointment on my body, she did it for my burial. Verse 13 says, verily I say unto you, wheresoever this gospel shall be preached in the whole world, there shall also this that this woman had done be told for a memorial of her. Sometimes this King James Bible is something else. Now, let me read the P version. It says, Matthew 26, verse 7. I'm reading the P version of it. It says, Obabi a okura enguhweham a ne boye din. Sinadiham tuama ba ne nchen na oti edidibia a
obehwie emu no gu n'atifi. Verse 8. Na asuafoɔ no hu ye no anya won abodwo. Na wɔka sɛ ade sɛye yi ase de sɛye. Anka wobetumi aton ye agye sika pii. Na wode ama ahiafoɔ. Na Yesu hu ye no ɔse wɔn sɛ adan na moreha ɔbaa no wayɛ me ho adwuma pa. Verse 7. Ɔse ahiafoɔ wɔ mo nkyɛn daa na me de morennya me daa. Verse 12. Ɔse na sɛ wahwie emuhwehwam yi agu me nipadua so yi wayɛ ama misie. Verse 30. Ɔse no korɛ me se mo sɛ wiase baabia a ɔbɛka asɛmpa yi no ɔbɛka de ɔbaa yi ye nso de akyerɛ no nkae. So this is it. Ade a wɔsɛ ɔte aseɛ ni ɛyɛ nneɛma mmiɛnsa, topic mmiɛnsa. After reading Matthew 26 verse 7 to 13, you could see that 3 things did happen over here. One said nneɛma 3 and see here. 1. Ɔbaa na okohwie aduhwam edi gu ɛyɛ Yesu so no ɛne ohwie aduhwam no de asuafoɔ no so yɛyɛ ɛne asɛm a Yesu ɛkaeɛ nti ɛyɛ nneɛma mmiɛnsa. Na me take baako no ne sɛ 1. Yɛwɔ onipa bi wɔ hɔ a ho sɛdeɛ onyankopɔn esisiesie wo nti no ohu anibere na ho ɔtan atadeɛ 2 series ana atadeɛ $1 mpo na wobɛyi a ɛna wobɛto so ama na hyɛ koraa na wadamfo bi ana wonua bi hu a ofi sɛ atale no wotɔ de bɛɛ a £400 ana £500 adentia efisɛ onyankopɔn etimi di animonyam bi edware wo a de wode bɛyɛ ohu bia no ɛfɛ de obia to twene a ɛnyɛ no onko a wode yɛ ohu a ɛfɛ kwa edi Yesu yɛ obi a ɔbaa no ɛbɛkyɛ Yesu akyɛdeɛ na akyɛdeɛ no ɔde besiesie Yesu nipadua ɛma Yesu nipadua atoansa no Bible sɛ na emu no hwam no etu fa afie hɔ nyinaa obi wɔ hɔ nom a akyɛdeɛ ɛne enhyira Awurade de ama wo nti no baabi a wobɛkɔ bia na wodi agye hɔ nanso yɛwɔ nkrɔfoɔ mmienu bi mmiɛnsa bi ɛnan bi a ebi betumi ayɛ wo nua ebi kura betumi ayɛ yɛfunu a ofiri mu ɛyɛ na emprem pii obi tumi kase ɛbɛyɛ dan na obi awɔ ne ba na wasa atan ɛyɛ no korɛ yɛwɔ maamefoɔ bi wɔ hɔ a ɔmo mpɛ ɔmo ma asɛm yɛwɔ papafoɔ bi wɔ ɔmo mpɛ ɔmo ma asɛm adentia ebi ɛyɛ spiritually related issues ebi soso yɛ deɛ si yɛ a enti ɛma no lead into that act. But on the natural sense no yɛwɔ obi wɔ hɔ a wo abrabɔ na wo bɔ no ohu anibere enti manya nneɛma mahyia enipa ɔmo yɛ mmaa ɛne mmarima ɔmo ebi anyini ebi yɛ mmeranteɛ obi timi ba na ɔbɛbusa me sɛ papa me hu adeɛ ɛwɔ me ho nso me hu anibere madamfo we deɛ ɔbɛyɛ ama ne bia akora n'ani nso nso ebi adeɛ me de bɛma no no ɔno ne deɛ ɛyɛ papa kyerɛ me deɛ nso still obɛgyae ɔno no deɛ na ɛyɛ papa no hɔ no na waba bɛpɛ me deɛ na ne boɔ ɛnyɛ den enti obi wɔ hɔ no a abrabɔ no wo nua no mu ntam wo nam fofoɔ no mu ntam the way a Awurade asiesie wo no sometimes no yɛn agyidifoɔ no yɛ mistake a yɛyɛ ne sɛ ɛyɛ ne yɛ de ani ɛhwɛ de atua niwa yɛ de ani hwɛ de atua niwa but obi wɔ hɔ a woni ne di agorɔ ɔno ɔnhwɛ de atua niwa o. There are some people that we play with in a society. They don't look at the outward appearance, but they have that spiritual eye to see beyond what is in the mirror. There are some people, they have that spiritual eyes to see beyond what is in the mirror. Sometimes,
that subtle hatred that people have developed for you, if you will understand the reasons why these people hate you, then you have to lift the curtains and look beyond the curtains and see why people don't like you. You want crophobia or what? Nipa bi out say meeting da. One meeting da kura so e baako eyemienu bi. Wo kura no ne ho adwene ni wutirim. On kan ho asem da. So what you say? Nanso so ote udin a automatically on pe wasem. Odwaw. Wadu asem kura bon ohu ye na chi. Adentia. The entity say sometimes to me net tidimu and no to me no and click. Eya nanka nyame boa wo nanka bia unam hospital ward. Eya first pa na me yes ade no. Metimi group nipa bi na ma hye da bia o mani. Na ma catch on say wo ko hospital, wo ko market center, wo ko ayi ase, ko take records e hwe ne ma obi hu ne bra. Na utimi hu obi onam honum wo market. Na ya chichiri sebe toilet near the gu chamber pot near the sanitary so udidi akafra it be chichiri sebe ejanan e de soa oba ana bema no de na market ono wo frifie no odware or the perfume agu no ho or come market aba na adwene woni tirimu nyina ne say on the odware was supposed to come or the atoto so enti the possibility say bema hu na obe reject no enye easy sir. But sometimes sa lady wey obetimi akone na market sa no wasa be fie be bi amfre no be ma so obe frɛ no so a sorry to say onye be ma obetimi de na kɔ on the adwene ne wo ho enti spiritually no ye wo onkrofo bi wo ho a omo ben wa the way ayesia ye wo ni ntino omani brew cool lie but omuntimi nkanchero inti sa enkrofo no agesa wo hwe omo actions eni omo ni ye no enima efiri mu ba no en abetimi ahunu se sa nkrofo we omo ta efiri se achedie bi awurade de achew obi wo ho a utimi wo eba obi wo ho a onyame timi chew adwuma bi onyame timi di enhyira bi echew bia wo na ye baketwa enso sister mpanyimfo wo ho obra mpanyimfo wo ho wo fa no nyina wo ho adenti ena wo young guy na abusua no kora no wo ma me kora ye nheda recognize ne sa na wo na wa be pagya ewa abusua ni na yedie ni nhira bi aba wo nsam enti ye won krofo bi wo ha ba na o ma ba wo nchen no o mo di assignment ne bae o mo ba se saadie na ekura wo na ye nhira no o mo di efi ebaba beta ho so man fa fi anka ho a o be make sure say ade na ekura wo no animonyam emma ho da efiri say okay kan Bible na aye Matthew 26 no verse you can say 7 to 8 no or say na oba bi a okura enwu hwehwam a ne bo ye den obi wo ha onyame achew ade bi a ne bo den pa but wonni ani ntino you can't perceive what you have sometimes because you don't have spiritual eyes so you can't see what you have in the realms of the spirit. You only look to what is in the physical appearance. Maybe so no wo wani twa de wo honamani ebi susu ana wo no ukura ne unhye de ni sika bi wo ho uni $10,000 bi ana $20,000 bi amount for deals omo ye e di pesika ebi kura na wunu ni bi na susu no dollar nkakra yi ni ntaku ye kura wi still onipa bi ani brew eya na nya bibia wo eye esubi ani asiesie bi a onyankopon ahyeda asiesie wa wo ankasa no omfa wani hu agese obi a owani ena yede obetimi die hu de wo ho biem so no se obi wo ho a wa bompa ye emre bi atwam ama onyankopon de enhyira bi ama
but mama nka no kura nkyerɛ wo sɛ enhyira na nyankopɔn de ama wo no sister bra wasom ndwo da ubenya problems saa upon problems till so bewu ebi na Sunday na me ka kyerɛ no Jeremiah osofo e friend pastor anase pastor Sofi Jeremiah eya asori wi a otimi me akotete Jeremiah na ya bu no wokwa mu di ebo ahwehwe Jeremiah tirim so what you say eti busa ho se edi enti na ma osofo panyini a oti honom saa time no otimi bopa e wo sumase e ma ye bu Jeremiah abra Jeremiah oti wono onye obi ahwe oka ni nyame asem di enti ne se adoma chedie bi onyankopɔn di ma odifo Jeremiah ne bu odin na Jeremiah hu ade ehye nkom ana bam na saa asofo no omudi omuntimi nhye nkom na omunsam aye nhyehyɛ ho ne nada no e ma ombenya atan de ma Jeremiah pa usha verse 7 na Matthew 26 verse 7 na osi no oba ne kura enwu hwehwem a ne bu odin sinari hwam to amma ba ne nkyɛn na wode na ɔte adidibie na ohwie mu ne gu ne atifi tienio enti okay verse 8 na ɔse na asuafoɔ no hu yɛ no anyɛ wɔ n'abodwo imagine Yesu asɔfoɔ nketewa mpo akyɛde a nipa de kyɛɛ wɔn mo no ɔmo kora anyɛ wɔ m'abodwo Matthew 26 verse 8 ɔse na asuafoɔ no hu yɛ no anyɛ wɔ n'abodwo na wɔka sɛ adeɛ yi ade sɛ yɛse na nkasa bi de oyɛba hwehwam deɛ no ɔpepa ne nsa kwa na obi Yesu bra wabrɛ nsɛnkyerɛne a wayɛ anwanwade a wayɛ na nka Yesu obi di aduhwam sɛ ebre Yesu a enka nasuafoɔ a ɔmo bɛn no tieni o nasuafoɔ a ɔmo bɛn Yesu saa suafoɔ na ne sɔre yɛ adi abufuo ɛne yaw ɛka sɛ ade sɛ yɛse kwa small pastors no asuafoɔ Peter mo ne Judas mo ɛne saa nkrɔfoɔ no ɔmo de yaw sɛ adenti no yɛde ade a ne boɔden enti obi wɔ hɔ a ɔyɛ wadamfo ɔyɛ obi wɔ hɔ no ma ɔyɛ unua sɛ enioma pa ɛba wabrabɔ mu a na ɛyɛ ne ya sɛ wa mo ani ana hɔ a saa nkrɔfoɔ no ɔmbɛbɔ wo nhyira to agu obi wɔ hɔ a ɔyɛ wadamfo paa nanso n'ani bere wɔ jealousy enioma pa ɛba wabrabɔ mu a no ɔbɔ tugu na ɔkeka wo ho nsɛm nenam esum ase na ɔkeka nsɛm bi a enim na ɔtwitwa ntoro de to so sabotage ɛno bi ɛna to Yesu no because of say akyɛde a ɔbaa no di fira bɔnten ɛbɛhwie gu Yesu so ɛma Yesu abrabɔ etu hwanti obi wɔ hɔ a adwuma na wanya no ɛno na ɛbɛboa wapagyaw ama debia ne debia obetumi anya biadie na ahokyere bebrebe no afiri wo so obi wɔ hɔ no mu a asetena mu sɛdeɛ wabrabɔ sitie no agye sɛ adwuma na wanya no ɛno na bɛma onipa aba ahu na ayi wapie nanso so no wɔ namfoɔ bi wɔ nua bi mu ɔmo nam esumase kulai ɔmo keka ho nsɛm ɔmo yɛ nneɛma bi a yɛpɛsɛ yɛfɔ so a na yɛ break opportunity obi wɔ hɔ a wakɔhyia ɔbaa bi bɛrima bi wɔ hɔ no mu a bɛrima no na yɛ wɔ last chance ɔbaa no na yɛ wɔ last chance but yɛwɔ nkurɔfoɔ bi a ɔmo tale wo ho a sister udi agorɔ a ɔmbɛma wade pa bi ahwɛrɛ na wokenkan Bible na tieni o wokenkan Bible na ɛyɛ Matthew 26 no verse number 14 no wokenkan 13 na Yesu kan sɛ wɔsɛ no kora bɛsɛ mo sɛ wiase baabia a wɔbɛka asɛmpa yi no wɔbɛka deɛ ɔbaa yi yɛ yi ho no kora tieni o deɛ Yesu yɛɛ no ɔbaa de yɛɛ no ɔsɛ baabi a yɛbɛgyina ka nyame asɛm bia ebia ne sɛ nnɛ yɛabɔ ɔbaa ne din a yɛde ka asɛm no na wokenkan verse 14 a ɛhɔ na ɛhu no mame nkan verse 14 nkyerɛ Matthew 26 verse 14 ɔsɛ
ɛna dumienu no mu baako a wɔfrɛ no Judah Iscariot kɔɔ asɔfoɔ mpanyinfoɔ ne nkyɛn sɛ ɛdeɛ na mobɛma me na mayi no ahyɛ mo nsa. Na wɔkari nyetabra aduasa de maa no. Tieni o eti ahu sɛ Judas ti wɔ no na ɔnyɛ na adwene sɛ obeyi Yesu ama wo. But ada ɔbaa no de akyɛdeɛ no baayɛ no na yɛde bɛgu Yesu so naa no ɛhɔ na Judas ani bere Yesu. Judas ani bere Yesu ani bere obi wɔ a ɔyɛ ani berefoɔ. Akyɛdeɛ no ɛbɛka Yesu nsa a ukan verse 14 na ɔsɛ na dumienu no baako yɛfrɛ no Judas Iscariot ɛne ɔkɔ kurom asɔfoɔ hɔ ɛne wɔn kɔyɛ baako sɛ ɛdeɛ paa na mode bɛma me ɛdeɛ na mode bɛma me a meyi ɛyɛ saa Yesu nama. Enti naturally no Yesu ne Judas nam no nyinaa no ɔmpɛ sɛ ɛnneɛma papa bɛba ne nkyɛn ɛnneɛma pa bi ama ne nkyɛn ada nneɛma pa bɛba ɔno Yesu nkyɛn no na Judas no wadwa. Enti ada ɔbaa no baayɛ a ɔsade nneɛma a ɛyɛ papa ba ne ɛbrɛ no ɛne koraa saa da no na twa Judas nsuno mu. Saa da no ɛne twa Judas nsuno mu ɛhyɛ n'abufuo ama ɔkɔɛ ɛkokum no. Wankunu sɛ wɔkɔfa sika de akoko no na mmom ɛhyɛ Judas abufuo because of akyɛdeɛ na yɛde brɛ no nti no ɛhyɛ Judas abufuo ɛmu ɔkɔɛ sɛ ɛnyɛ asɔfoɔ no mpo na fira Judas sɛ yɛpɛ ɛyɛ Yesu akuno ɛyɛ Judas na kɔɔ yɛhwɛ verse 14 no ɔsɛ ɛna dumienu no baako no a wɔfrɛ no Judah Iscariot no ɛkɔɔ asɔfoɔ mpanyinfoɔ ne nkyɛn ɔkɔɔ yɛ no ɔsɛ dɛn ɔsɛ ɛdeɛ na mobɛma me na mayi no ahyɛ mo nsa. Ɛyɛ ɔno na sɔre kɔɔ yɛ sɛ ɔbɛkɔ no akɔ sɛ Yesu ni ate Yesu akunu ni eku Yesu wi a ɛyɛ next time na wasa abɛgye ɛnneɛma a ne bo ɔden sa. Edi abrabɔ na wo bɔ no asetena na wo sere wote wɔ no ɛnyɛ obiara na ɔsere kyerɛ wo a ɛkyerɛ sɛ ɔpɛ w'asɛm ne ka no kora pa de akyerɛ wo. Ɛnyɛ obiara ɛna sere kyerɛ wo abrabɔ mu a ɛwɔ sɛ wogye tum sɛ enipa no ɔpɛ w'asɛm. Obi wɔ hɔ no mu a sere a ɔsere nyinaa no ɛyɛ yɛfrɛ bibi tears of joy. Ɛyɛ tears of joy. Ɔno a asɛ n'ani agye ɔno so a asɛ wɔ su na ɛnyɛ bibia o. Sere na ɔsere no ɛyɛ ne ya sɛ ɛpɔ bi a wabɔ no wɔ ne tirim sɛ ɛnka wo kora no next week ufie wura bɛtu ama wo nneɛma agu abɔnten ɛkɔm bɛdew w'anim bɛgye kyɛ sɛ ɛnka yɛmpam na nka w'anim ngu ase nanso still ɔbɛkɔ bɛbɛ bia no obisa wo sɛ akɔhyia yaa na te sɛ o nyame adom ɛno kora na ɛhye wɔ no they hate it when they go and they come back and they ask you that how are you faring and you respond to them that by the grace of God we are doing well. Your enemies hate it. They don't want to hear such statement. Your enemies, they hate it. They don't want to hear such statement. When they go knowing fully well that they went out there to gossip about you, they have evil intentions. During at night when you were sleeping, they shot a satanic arrow at you, having the feeling that this arrow that they have shot, automatically it will get to you. Omu wa actually be wakotena se they wasi afre bema woni ne ti agu nanim ase wakeka wo ho nsam de akyere bema no odim se ade enche na bema no onku nkura no apam enti ano papa otimi sada fafo no afro na akoso yete sei o nyame adom na okunu ye o nyame adom no way o meni no kura na tie di nkomo no aye din o se ene baba ye tie ni o ene baba ye eye die ntia na nka eye ne papam tie ni eye ne papam na ofre me na wo pese ohu ya busia nka ofre ye na mese mi kura wa hase no nka wumpo na obeka se ene fama me na nka me ntia ne bie nka efe ene baba ye, which means
enkomo bi akoso but wono nya we ntino ufi se ofrel kekese o hwese de wo hotie o hwese de wabusua sitie fi se ope wasem mini aba. I'm telling you, obi wo ha awale na akoye no ufie mpanfo okra na ye nwale wo ho obi wo ha unua no nyina obi ani adwuma ye onko an wanya adwuma a wo ya kakra se obotom e mane nya wadwene se ombepa wasem omo mpe wasem da de obeye bia so enye omo feda sa nkrofo no uchi hu firi omo ho na wa magap abeda omo uni omo ntam anya sa abrabo no untimi moda de obeprenya wasase so ba bia no ombe twa hwe yo nkrofo bebra eye omo anua mema eye omo anua ma efiri se omo tu kwan kotena America okotena Germany abonten okotena Italy Spain abonten senye ni nuanom abro omabona enka ebia ne dan kranko ntimi nkan enka adwuma oba ese oba bebie no enka ontimi ono de akoma pa ewo ni mu na odi tu kwan ekọ Germany ni ntino ofiri se opeso ye bibia de boa abusua na o elevate the status of the family nenso so abusua no enkrofo bi wo ha wo ne wo koba enye omo fe nankasa bio sabe ye pe obi amana sori e de atia eye Yesu a nanka ye ono ana suafo a odidi a omo bidi ono omo na che asumsam o enka ope obi amana sori atia mo a enka ye ono sada ne Yesu eye mu hye papa se adenti ena me ne mote na obi baya madoye hwe okenkan Bible na Matthew 26 verse 8 o se na asuafo no hu ye no anya wo mabodwo wankase asuafo ni bio which means all the 12 apostles when they saw to it that the woman has given Jesus a gift they became furious. They never like it. O mampe ente wo abrabo no bema papa bo abrabo mu a hey efie mpe oda sori na ho odin utimi koba efie mpe bibi kitwa bi abeya mu abrabo apushi no efie mpe enti se wanya sabi adwenimutie ene nyansa akoma bi odi beya onioma bi na watimi ahinta watamfo a sister me se odi agro watamfo benya enye obi a na pe wasemo me am reverend minister of God and enye no minim wo mo aye no wo da asori dem mu ebo mpaye tie ni o me kama asem bi a kiro minim wo mo a ye no wo da asori dem mu ebo mpaye na mi bom mpaye se ewurade mama die bi now my bom mpaye aduru on the 17th day na we na me da ho na ewurade bie mani na saa nipa koro no mene no ene gina ho na all of a sudden me phone ekura me na waje phone no enti me yes na wade ntine waje me phone no de ye den na wajai phone no asi gina gata no saa na revelation ni ba yo na wajai di ato gata na ensuo de phone no comes me bo pitri sorry ana so bibi koso ma me nkoye nioma na nko butu baby bompaye hona the angel of the Lord appeared to us where nipa na woni ne nam no fasting na all ye no onye fasting ni bi se nya mi nhira no da bi da obompaye sa ewurade ma ombre wo ministry ni mu no ma oni oma nyina anji nku really well nyame honhom na kantu ntimi doubt ene ma me mbo adane na me nya niam bi na me ye niam kakra bi anwumre ye tete wo anwumre be 7 a akwa we akodware awie me de yetie ni mu honum say ya break fasting no on the 17th day ya break nya say ya wie o but 6 to 6 ntima wie me ne asofo nketwa kakra bi keka ho da ye tete wo ye di nkomo a wadware awie o twam awura inside akosiesie no eno ansa wato kram osi nani su bre no
Yesu na biri no na dia ya so ma ya. Akwai na ne ketre ma etwin. Mesi o ma ye mompa ya akwai asase. Adeya mimi nkoso ye ne ya. Enya created story na make true. A life thing. Idea. See ye. Guy no kura wawu. Me so me pretend yes say oh I don't know yes sir nyame mpesa nyame de be chew oh na me bon pa ma na ye fasting ni wie and ye ja obi a kwan no okofie na me say see na chi bon pa ye ti an urade nkunu wawu I'm telling you me bon pa say urade nkunu ma me nka no kura bi nche obi o ha bre na o bre na ye wadanfo bi o wadamfo bi na how wunua ba bi na how sister bi na how se enye oba we ya oben eye Yesu a anka Yesu kura nim se na suafo no omo ben ni nyina no omo mpe na asem obi atimi abeche Yesu aduhwam kakra aduhwam kitwa bi asuafo emini ya kum they are offended because ye the idea esombo eye papa e di abre Yesu omo di ade esombo eye papa e di abre Yesu nti di omo you offended otimi ka say ade say yesi ade say yesi ade say yesi asubonten me ka another story bi di achero asubonten woman be minim say be well ebi odi achi ana say we jai achi die so afine well na owo UK na ofri UK ba me nche no opema asem pa ye na woman pay mu somewhere 60 something or something like that and ofri UK ba me nche na no opema asem be somewhere 2019 asem na me kan you and na yena yekope baby hotel and yekope man die enti obekoro wankasa o na ohwe reception no any said yesi welcome no na eye ne fe the same woman no call ye no and o kan woni ntrim say obe send me car satam na me nipa ba ko o kan me any Mr. Sehuma ye miensa ye sorry o say na woman no afre abesi sa guy no say oh onko no onko hwe ka abi wa ha na opeso wo de koche obi enti sa akwa na kwa hwe ka ne da oni na didi nkomo woman ne say ommo Mr. Sehama ne because obona mane a Mr. Sehama mama ne into a person yes surprise enti guy ni mom enka na no ntum na won konko hwa ade no akwa no kohwe ka no ne ade na obaya no aka no tirim say me ntere ho ma mfaka wi enkoma opatafour obi a woman ne baye na onu guy no adi adanse as opatafour do egudo or ye this or that or this or that what can we nyina wie na woman na koduru na wo say obecha opatafour ka eno de akwa ne say we offended and o shase and how opatafour na de ka we come no opatafour de ka we o hia and how kra ne nka be ne sa kra nka fa ye sika na on send sika ne mfa ma wo no na nka on fa nko children's home kra nko bo afode na opatafour de e nti na o de say ka we ka we ma no and what can say bebre entunim me nim kra say enkomo bi akoso underground say ye be chemical enti an ewo mu ansa na be 3 weeks to 1 month later ansa na woman no efre say oh Mr. say me the car we aba me pese me de ma odi for opatafour na nso so eni pass me sisi opatafour de ohia car no so what na sabio sabi epokra no say ensuo togu asa gra na akwa no wa say poto a disconnect any woman intem akwa no so no
Babia obejina bia odi adanse so opatafoɔ ye good ɔno no ne ndabre mu kura na ɛyɛ na meboa ɛsesa ne dabre mu man fom kura no na ɛdin sɛ ɔda bi so mia na mtɔ bi man nanso the very moment woman ka sɛ me kɔtɔ opatafoɔ ka no saa da na me yɛ evil ɛde ma akoa no ɔsɛ me pɔtɔ ebi ɛna tu Yesu no Yesu ni ahyiafoɔ ne nam 24/7 ada oba ne be kyerɛ oba de pɛ no saa da no verse 8 ɔse na asuafoɔ no hu ye no anya wɔn abodwo bi o ha wontitwi ye kase bibi anya obi bibi anya obi abodwo it means they didn't like it. Whatever that transpired at that moment, the apostles didn't like it. Ne namuna me ko ba na awie hyeme no onim ade a ne ye na nadwo tieni o onim ade a ne ye na nadwo a ema awuma no ebe pe ma asem wo so be che me ka ba ode ka ne obo so na o say hey opatafoɔ do hia ka you see enuti ye won nipa bi oho no oben wa enye easy se obetimi a progress ade se wo te ne to twene now focus ade se wo kan wanu tum because enye obi na ye worth hearing your story. It is not everybody that is worth hearing your story. It remember be on ade se wo kan wanu tum now ye di and pretend to give them a pictorial view of what they are looking for. O shada amomu hu say asa niema nko yi na wagya o life for the amount na o mo a de akobo ese na o maka o makoma mu say o matimi o magu anum ase o mama wani magu ase na wa fa kire no wa surprise wo mo. Matthew 26 verse number 8 osina asuafo no hu ye no anya wo mabodwo. They became offended because the woman has given Jesus a gift. Matthew 26 verse 7 osina oba bi a okura enwuhwehwam a ne boye den senhwam toama ba ne nchen na ɔte adidie na ohwie gu no atifi ɔde be gu Jesus so. The woman came to anoint Jesus. The woman came to anoint Jesus and prayed for him and blessed the life of Jesus and his ministry. And the apostles became offended. The apostles never took it into consideration. When Jesus spent countless of sleepless nights, when he was praying on the mountain, telling God that God should favor him. And if God has touched the heart of a woman to give him that gift, you people are offended. Into obi ohonuma wonim empire wabo esu a wasunu wakokoam ansa na wakwakonya adwuma na awoye no ansa na okora ye de ka wa ehyew ansa na okora wo beshi opatafoɔ onim bra wabre any research a waye ansa na wo beshi opatafoɔ badada wo beye wo adwene sɛ me pese me ye bibi emma bibi so si no saa dan na nipa no be ka kyerɛ wo sɛ okura no eyesei ana sei enti hwe ho yi na omo eben wo na they will bring you down. Omo eben wo na they will bring you down. Now Yesu kan asem bi eno yo bema no now eno ye asuafo no reactions yenhwa oba ne de no so or say Matthew 26 verse 7 to 13 ti asem bi o or say na oba bi kura engu hwehwam a ne boye den srade hwam toama ba ne nchen na oti adidi bia na obhwie gu na tifi na asuafo no hu ye no anye no de ya abodwo na woka se ade sey ade na oba na ye is not worth it. Now
Obani yi na kumam eye bibi say or ye bibi they attach the heart of Jesus. Debia me say, when you sow a seed into the life of a man of God, and you so where receive attack, e wa for there na wa born ho. Be a memeti hwe. Me opatafour, for instance. Ada me bar for the case bia me nya attack. Sunday me bar for the wie ya anche be 3 hours later and I'm be live no. Me buy na omudane me caricature ana me see camera na nimu no. Editie ni o. Abre bia ubeye bibia e de wo nkwanje beba. Abre bia ubeye bibi ama onipa bi bia no a enhyira be firi mu aba no automatically e be attack you. He said this oba no koye no ye omo attack oba no. Esuafo no katene say sika sey ya akwa. Enti me ye type wa adam ba for de pa na mia e be kame no na me gina ba bi mia me ka say opatafour we die me se me pe nenso we die afodie di akame no sa da no ena me nya attack kese pa ifri say eye two options say u ba for de a eye either say e be hye Satan na nyankopon abo abaso ana say nyankopon e be reject wa for de na Satan mum abo abaso eye two options into oba kunani no okogina so dem hon eskafo no ba for de no anka Yesu akoma emom ehebol sam animonyam nanso abre oba no tamo ne nkapre no na oni hwe no oni so si no ka entam oni tirim se sa afodi aye boy misime bobi no ode ne nkapre no gu bo ni mu na no ene nyankopon ekasa tire ne doba Yesu ene odi hira oba no enti ebi nie sa die we ya oba we ye enti ema Yesu gina so ema ne nkwaje enti ade a akwa se uye business I say uye business ana uye adwuma bi ana abrabo na obon ada ube take decisions bia edin hira be brew no sada no hona Satan ebowura obi mu edina attack you serious o make sure say obebubu apre bubu o me ya wade ema wure firi ho ne wati ni suo atete aham sanity you enti the reason here de biara da obi entimi enkoso wo abrabo mu no eye because of say abrabo na obo or the eniema bi atwetwa ne ho enti ama ontimi nko nanim ono or the procrastination or the moto ene ye ne naniema obi wo so a de oye ne de bia na ema onyankopon hira no eduru mre bia no aye offended metiwei me a generous type and you are aware of it nemom de woman say Satan himself onipa bia wakoma ye bia no uwo onyankopon animu adom efise obi otama nyankopon ho bibi bia no onyanyame nhira se boni bi bampa ewurade yi ni firi mu na wakai woni na busua enti Abraham ehu eye Melchizedek no okobo afode de ma no tua entutu suo dudu tieni o enti because of say sa akoma no kura minti no I am being hurt most of the time. Akoma na kura opatafour no you too generous. Pentecost fonie, Assemblies of God fonie, CAC fonie, Christ Apostolic fonie, Roman fonie. Obie ni wa ba me nchen. O se ekom de no ana papa. Ekom de me na maka kire o se o mama asor. Ye wo sofo obi wo ha omwa wo.
obeka kyerɛ sɛ dis oba na asɔre ansa no aboa. But me life won't say. Because of say me hu ne say we mu nyina ye nyame ma. Enti me hia Pentecost ni na kom de na. De ho me botom no me ma ni bi se won fa nto bibi ni. Na onkura ne gidie ni won ko okon ne nko nani. Eno nti bonsam nim se de biara da enam say you give. Oh, de biara da bonsam nim say you give ni nti no. Wa hu say a honey loopholes a obetimi dia strike o. Ema ade na oyɛ e de hye nyame animu nyam no ubegyae. Nti obi wo hono mu a you one significant ade bi a de bia na oyɛ ma urade. But what you asem bi ana bibi nti no wagyae. Enipa di so de you don't have problem. Eye wan kasa wo ho. Babusa ho say de o man kwa no. Eye nyina ye nyankopon. Woni ni ntem say na tie. Ade bia no ebeye yi a unya attack da. Ade bia ebeye yi bia obenya attack. Ade bia ebeye yi bia no obenya attack. Enti mahunu say ade a me ya eba buo nyame ahimie na nyame babiti baabi ekom de no osu no otete na ohia opatafoɔ na me wo kapre ana taku ana sempo na me de mana na ni begye ama watimi asom awurade yie. Awurade de me beye obi empire bo ano adibisa ebia obi bo mpae se awurade ma me nko hia me boafo. Awurade boa no me so me mpae a me bo kire awurade ne se awurade ma me nya the answer to somebody's prayer. Obi say awurade mo ano na me so me kwa me so me say awurade let me be an answer to somebody's prayer. If you say when you become an answer to somebody's prayer enhira wo mu kese eche bibia. What you say enti ade na wo ye na edi enhira bebre wo no every now and then bia on be attack you sa on be attack you. Enti I have matured from some of these things. Enti majority of the people obuana no asaka asem poto no asem no obeka no oti a ehyew ba metibia I am sere. Why? Because minim say sa adoye na me ye no senka mfaso maso a tie ni o adoye na me ye senka mfaso maso a enka wo Satan o mewura wo mu e ma wo nka sa asem we nkire me da ma me ma wo a testimony bi we there. It's on a large scale a obi ahu ye mo karia 1st October ye cheche emu bi mo kai. I think was it 2023 or 2024 and 2025 me patro ya mo mfa hye ho ma me na me nkai yie no ye cheche emu bi wo Zenith asoda ho na we na sabi mpraduasa me nkai wo bi ya wo mo a okay 2023 okay 2023 1st October program ni ye no we na enkrofukuo bi ba program na se na omo se omo ye omo asabi o omo didem bi wa ne nan ho aka bi wa ne nsa ho aka bi wo ha ye wo no na problem bi wo no enti omo nyina ba se omati omo hunu wo TV so se ye be kire mo na omo soso no eya na ekom edi wo mo enti omo be ka omo asem de a kire me enti mankasa na msi yo mate ena me ma ye ko lodu mu na obi a ho ena me ma omu leader na odi wo manimu no me ma ne 6,000 Ghana cedis ena me ma omu emo ka ho na we na me firi ho no afa ni mahu se ase en dede ewo abonten ho enti dede na ewo abonten ho na me buy am say adai
say omu leader no per se sika na mede ma wo no oche esisi wo enti we na zeniti ni ba ko say oh ade na wo ye no gya na papa mpesa che na fu obi ade ma no ade ntina pese ufa obi sika onu na o se ne ho kire no na oba wo ho ama wo waboa no o ka kire me nsore ma ne se tieni o me ma sore ba na o ka kire ne se jai na chefu obi ade ma na papa ompa asisi opatafour ompa asisi no woman na ono se ne ho kire no e reply ma sore ba ne se na enye me ho na kire mi anka ha de enka me bepede o ha ti ase mo kan yo me asori bi se kura de enka me ma wakane poto ya tantantan ene odi a kire o bae na o bae no wayi wo mu wasa de ubotom sika e de ama ono wanto collection wanye hwe nanso so ono bae na oya ade na enye na omo correct no aka kire ne se jai de wo ye na enye no waya offended say enye ne ho na kire no anka asoli bi say de obeye de wo nanso so abra ne ho kire ne de asori na onu fi say ye papa no emu sofo antimi amoa no tieni yo asori na onu no say asori bi say de nka me beye de wo ho no asori na onu fi say ye papa no de ne ho kire no asori na antimi amoa no enti asemwe se wo osofo no ana se oti sa asemwe na fanse wo yo opatafour na oti sa asemwe ya enye wo ya ebe ya wo ya nanso so no woni aya na watu bi atu agu utu bi tugu na wasere aya sa unidi mu obi bi ni sa utie nipa no ho obema ekoma di nipa aku no nanso so no medie aya de bia no mehwe apam a eda me ni me nyankopon ntem ene die nti a osoro tena ase a yesoma me ba asase no so die nti a osoro ka kire me se ye frɛ wo opatafour die nti a osoro ka se wo de udin opatafour eno ana fananti asonhwim enti me pata obi aware ye ma no se bema bi esisi oba bi sisi bema bi no odwane to opatafour na meje no na me kire se koyese na asonhwim ra bema ni muni a odikum me no odi attack ne ba me so oba bi susu muni a odikum me no odi attack ne ba me so se obi yare na oje no efiri na manie mu a obi ho kire no ekom di obi na se oba wo nchen na o de seriye esere kire no na de ehye wanu mpo no yima na odi attack no aba wo so enti eduru mire bi a ye won krofo bi ho a omo ye very skillful and well crafted to an extent say ombetimi aye wade pa ma in fact enye obi na behu akire mumu say asam na nipa no all kan kura anya sa na tie na me pa cho oboa asam wo beka bia abadie di. There are some people bi o omo ye very good at crafting issues, telling lies for it to look like truth. You will be o chese wa we dare mu ankasa asantini beka se wa we dare mu otimi twa ntroma ne no kore eyepe eye nyame ne beka cha sa asem we okay eye ntra unhu da enti oba no na doye na okoye ye no eho attack ene baye no sanso no onu yesu na oje adoye no ema abufuo ebe share asuafo ni amu yi ni man because of say ya be che na de enti ebi ho ho mu a empire a wo bo abrabo na wo bo ade onyankopɔ be hu mmɔbɔ na osoro ebetie wutu frɛ na osoro be na adwene say or respond to you no. I'm telling you say sada no ho no atamfo be hyase
My Mary Magdalene, how are you doing? I believe you're doing great. Tiedio, ye will be oha. Said ye will soon buy city. Ada urade be yes wo ye bibi ama on saa da no. E na bibi betrega. Saa da no. E na bibi betrega. Enti oba no wan hwe de asuafo no keka kire no. On de ne ho na nisu no se odifo no onyame nipa no onyame ba no. Me pese me ye bibi ma no. Me pese me ye bibi ma no. Enti me wa adwene bi esimani so esimitiri so se me pese me ye bibi e de manyame. Me de me pese me ye manyame na enya mu dabi emu ni mani so emu de enka nkra enya sika na me pese me de che nipa o ade a me pese me de mani pa wa asase we so no Bible say a free John the Baptist ben so obi anu ha wabu se nyame bibi da edi ade asase we so me pese me de che nipa da sani no me pese me che obi ade a obi tenchen no wote a na sumbe ya ne chew me pese me che obi ade a osofo obi anche bi da apostle bi anche bi da president bi anche bi da na me yeso so na obete. Sometimes you allow your works to speak for you. Abe kakra na obete meche obi ade a obete na utibia wasumbe ya wo chew na uti so samacha ya agidi de me pese me che no no de me pese me che me di manipa no. The last topic me no kasa fa ho 15 minutes ni apon na yeko eye enu nie Yesu ka asembi na Yesu ka asembi na enu ne hia me. Matthew 26 verse 7 to 13 yen kai na me nkyere wade bi na Yesu ka asembi na ehia me pa yi o se oba bi a okura enwuhwehwam na ne bo odin sra de hwam to ama ba no nchen na oti edidie bia na obehwie mu no gu na tifi. Number 8 o se na asuafo no hu ye no anya won abodwo na woka se ade say say verse now say anka obetumi aton ye agisika pi na wode ama ahiafo. Verse 10 or say na Yesu hu ye no o se won say ade na more ha oba no wa ya me hu adwuma pa tie ni o aha na mpesa me kire obibi wo a wotie me no. Matthew 26 verse number 11. Matthew 26 verse number 11 or say ehiafo wo mo nchen da na me de mori nya me da ehiafo ewo mo nchen da unim de ntia Yesu nim say Yesu we ni patuntum. Jesus was a black man, right? Yesu ye ni patuntum. Now osha ne yonko asuafo no mudi na chi Peter mo Judas mu ne ohwe empanyimfo a eben no na otie omudi no ohwe omadwene da omutiri mu a ene okakire omo se ehiafo de ombewo mu nchen da Yesu obewu asenu no so wamfa ohia anka ho efiso ono ananum tom o se ehiafo de wo mu nchen da adentia because of say asuafo no omusu ni omo ne ye ni de wi omo dwene no ye won krofo bi wo ho a omusu ani omo ne ye ni se bi omo se dwene no ntino ebe ye din pa se nyame yiedie ebe tena omo ntam efiri se ebibifuo bebre omo nwene ye broni beka se the ability to synthesize complex issues no they don't have it. Ebibifuo omo ye nkrofo bi a they are not a conceptual thinkers.
before they are the black people, over 80% of the black race, they are not a conceptual thinkers. You can't say conceptual thinkers. I wouldn't go for omu jene future. Omu timi edi omu jene kanina yesia omu anente brofo so wa cracking in brain. As yen cracky brain, yen racky brain, right? Or say enti wo mamin kan sa fe no betiase. Omu timi cracky omu brain, but in the actual term it's supposed to be rack. You rack your brain, you don't crack it. Tieni before ntimi for madwene endwene enyama edin ehun na omo find solutions to it. There before any jiho enfam puntuo enfan hira emre before nanso so eno no mani jiho nti Yesu hwe asuafo no omo ne ye a ohwe omu din osemo ehiafo de ombe wo mu ntam da nanso onu Yesu de onwo hoda enti o kan John 21 ohia na Yesu kan ho asem ne Yesu wuye ne mprensa so a oyi ne ho adi kire Yesu no oyi ne ho adi kire ne suafo no na Yesu asesa eye asuafo e kan say 6 onu Peter e ka ho 7 akotena eye eposo agya nyamedwuma so omunya adwuma wiade ti omo ho kire won adentia efise Peter oye nipa tuntum enti wontimi fa na adwene ndwene. Sometimes as human you must think outside the box, but there are some people it's like they are contained in a box, they don't think outside it, and because of that ntino ema abebifuo de bia omo ho kire won efiri empanyinfo so efiri asofo so efiri ministers so efiri MPs abampanyinfo anase amanyofo so efiri ahemfo so omunyinara omo adwene no de etie ntino omo ntimi nwene adwene a ebetimi ama yen timamufuo no ye ho han yen nti Yesu ohwe bibifuo na atwa no ahia na osemo de ehiafo be wo mu nchen de bia eye dan a one of you people or 3 or 4 among you people will become poor people in life because of the way they think. The white people are great philosophers and conceptual thinkers. Abrofo sano mutiu. Abrofo dwene. Echena mu asem. Omo dwene ne. Abrofo timitena se meeting. No mahunu say 10 years to come, 15 years to come, 11 years to come. Ahuchire say economic crisis say na bebe wiase. Enunti because of sanity no. Ede ne yeye. Awo sem yete so. Na afa so no. Yaye impuntu dwuma. Sa yes no beduru ho a. Ema ye huntimi nchiri ye bebre. Na aboa yen. So de abrofo no dwene no. Enti abrofo no timi dwene 20 years ahead, 15 years ahead. Enti every now and then biano. Ubon say abrofo no omo man mu. They keep on experiencing progress, new development, new infrastructure. Usha abrofo na de bia omo man no e develop infrastructure enyuma ni empuntu nyuma na omo koso by ushayen yadwene de yetirimu na. The black people are not conceptual thinkers. Omo nwene before dwene ne enti uba ya bibi man uko Benin, uko Nigeria, uko Ghana, upa hio e free asofo so ekoka ahemfo so ekoka politicians 90% de onimu yese mene wo ba akoda mene wo ba akowo ekomo de me kwa akodidi me kodware de wahunu nyansa kese ekora na se me pe baabi di mitiato enti wasini fi awie no wawie adwene biya ni tirim enti oba say your power crisis, electricity problem are persisting for over decades. Aban be call aban be ba
we enye adwuma eye broni a or the 24 hours ebetena se adwene ehunu say 10 years to come ye share your population na say na population be kwa koduru omutimi take population census ehunu say America mine, Canada mine, UK mine, 10 years to come on. Na eye nipa dodo sei and o mine nya. Enti ye share your power supply na. Power supply no entimi nso ye that time no. Enti edie ne ye ama ye ho han ye na ekoduru ho aye ho ankyere ye. Enti ubehu abrofo no. Se eye dam no hydroelectric dam no and o mbebie mu a no ma hyase ebiem. Enti oma ye dam China for ye dam India for ye dam India 1 billion China something billion population as obia timinya electricity Ghana nipa 34 million 36 million obia adwene dan tirim no enye oba dross no okowra okope bitesa ebema ne bema mu aye den na watimi ne oba da 3 hours 4 hours asa ovia akotena parliament house unnecessary assembly ehu hia bia na omote ho na omoka because at the end of the month no ye betua ne ka into onfa ho adwene we ya na ti o man sika se onkoye kwan anu ahwie sika no onfa ho ensuo crisis de ama mempen kran de mempen kran tena mempe enkran tena enkran utin kran ya ubeto ensuo no so a ubeto no say utu abura ebi o ha abura na ubeturu on say akra asase no a bit salty enti abura na ubeturu ema enchini ba nsuo ni bepem ne wajada ene supply akra ekuro ni nyina paimu bia ntimi hunu adwene ni nyansa da say enkran kuro no emu tira ha na etere enti yen find ways bi na yen develop another dam no and say wagya dam no ne be expand a ye expand na yentimi nya the number of water supplier ebeso enipa dodo a abaye nkraman no da enti wotin kan ya pipe ma bibia ma ade se otua sika na o makobu tank na o mo de abrao akwa no so okobu nsuo ni ba wuni ba bi okobu no so okobu ni ba bi a enantwie ede o manu atutum kura wabu na obebu agu polytank mu enti ne ko akra mintimi nche because we dware akra ensuo ebewie na ho ye ohene ho be ye ohene ma watiti ho nsa because akwa na okose ensuo ni ma ho no ensuo no na ntwie akotoilet agu mo manum bi ene wakosa de abrao enu bi na odi twitwi ose enu bi na odi dware ahu enti bibini na dwene na ewo ni tirimu no yesu hwe asuafo na wose mo di ohia de betena mo ntam da because ma dwene no emu oha because me na me ye mo leader no obi ebechamade mpomo fight no obi ebechamade no mo fight no na mo nim se sebe enkwan wo hoi eye da asuo ta no osabi no enti se ye becha opatafour de na wo sofo ketewa wo hye be na ase a se eye shoe mienu na obi di bra me a metimi awro me shoe ba ko na ehye na me de amaw na wo so de ahwe wo hafa eno de ama o mutirim ahoya uni bibiniti society a ahoya nkitinkiti bi ni subamboni bi ni asetena ni ani bre boni binti ontimi mpagya enti yesu hwe o mudi osi wei ohia de emfiri mu ntam da enti the white people they believe in a conceptual thinking conceptual ideas omu raki omadwene no omu raki adwene no omu nyamre etimi plane tieni e metro another tactics used by the US the American people hwe America for mpanyimfo omu scientists etimi take population census na omu take ya no mo hwe age range no omu timi hu se oman no enkokorawafo a omanya 80 years 70 years ewo oman ni mu dodo enti 10 years no na oman no enipadom awu because obi a onya 80 di automatically sebi or ben ni wo menkase obewu but also who say
yet you bet 20 years cry when you need some person. Now, abrofuru timidwene hu say ye man no empayinfuo wo mudodo enti 10 years no na say sam payinfuo dodo say no 20 years na bebire awu enti de ne o say ye sam krofuo we no ye nya nkrofuo mo nsom ye population so mete na o ma bie wo mo embassies atutu mo wiase na o maka say o maka kire o mo ambassadors na o mo de country bia embassy no na o maka kire o mo say mumbu munsam na moma nipa dodo mradu krom ha na yehia wo mo ombepra yehia wo mo a ombe kirade yehia wo mo ombe nurses yehia wo mo a ombe ye adwuma sei mesi adwuma ombe ye sei enti wo mo di report ni bro mo ambassadors na mo ha na afa o magu wo mo nsam enti wo ko visa ebi na Canada fo o mo gina se a o mo dwene hunu sei from 2020 Ibano, Canada or mine, a subeti, or muteki some meeting in 2019. I know who said 2020 Ibano, Canada mine, and nipa bebrebe because of coronavirus. Inti. Etiabane sa, ye nya obi obey teacher, ye nya obi obey nursing, ye nya obia obe prapra kronim, ye nya obi obey police, ye nya obi obey soldier. Enunti, yen Canada for yen bie yen office nintum, na obia obekọ Canadian embassy bia say okopa visa bia ne momfa ma no eyenkomo a akoso osumase o ne mo hwe say dia mode visa ne be ma no wako school kakra oba obetimi aspell won wani din tieni o enti o hwe nansan recently Canadian embassy America Ghana fo kogu ho nurse fo o ma dwane ko teachers fo dwane ko any other soldiers for be a John Co Canada. Busa was said, I didn't say, Oko Canadian embassy say, Oko Pevisa Unya. Unya because of the reporter Basse or many more yama. She say, a Jumana Busu, I be before na be go on. On the Etienne. Or ma create higher unemployment rate. Ewo Ghana, and as a baby mom. Anna. Uti Ghana unya adwuma nye akatua ne nye enti uti Canada obekọ because Canada ne de otwitwi nkukom kra ye far better sen se obeye teacher ni ananas ni wa ha ohu adwene no enti abrofo no tactically these people are highly endowed with faculties that are more receptive in understanding the world and how it operates, and majority of these people they are conceptual thinkers. Yes, we are conceptual thinker or deep. Eti America mine o mu anu abiatum na visa application ya agye nkrofo a o mu a ukope visa wo American embassy a ye mfa ma ye betimi refuse enipa more than 1,000 visa a day. Adentia o mine na ye timu no eye o mine a ye ho ntoye enso onyame ama ye bibia bi wo ye dey entimi nyeyi enti Yesu ohwe saa niema wei ene ahoye aboni bi eni bre boni bi ewo abibifuo mu eni bre boni bi ewo abibifuo mu eye NDC na wo power enye MPP na wo power nti MPP benya abotere twantro no de ato NDC so enye no krakro say no kra de ntia political gimmicks. Say MPP na what power. And this special that fake story. Normally there are 2 MPP for so political gimmicks. Total brigandage. Oh, nyama basa. Omo nyene o man ho, obi anfa ho. Enti de bia no, ebibifuo ni dwane. Every now and then bia no, ebibifuo ni dwane na abrofo no di adwene. Adwene and no money chichere omo man no dear Donald Trump ba ya all ye nyina no enye bibia 2027 2028 29 to 30 ahochere kese bi wo wiase enu nti omo pese omo ho be kire wo mo enti they are finding a way omo de be subsidize ahochere na eba no and
Almost finding ways and means almost the best subsidizing a whole channel no sanity you and you almost finding ways and means and on the bar and you share a before subaya and when I yes to kind of verse 11 Matthew 26 verse 11 or say na ahia for dear omo omo nchen da enti abibimamu ha untimi ntu ohia se da untimi ntu ohia se da because adwene na we yetiri mu no be a me opatafour makotra America makotra Canada makotra Germany me na nyame aye madom a wayi mafiri akwawe we mu edi makotra Germany odi makotra America Canada makoye adwuma abre me ho kire kakra urade de tu me nsam no me hwedi na msi dabi ma me mbra fie na me mebie adwuma kakra mfa ma me wo faasefo me nua ma me nua mema so mo so de anieden ani da ho ani nyansa ebehwe adwuma no uba omo dwetira na omo de kokwasa na sika no crab na ahye obi wo ho ani sister bebie store man no instead of so obesori anopa instead of say obesori anopa na wakwa adwuma no da bi da wo de store na ma akwala nti ono obekwa adwuma otena mantam ho edi nkonkonsa ekika nsem hunu a nti obekwa adwuma mu na abo be 11 12 obekọ no na early morning sales na akwala na ye ni nyina no wo de ahye ne botom no wo de kakra bi na atugbo nim eti every we bia na obeteki stock a obeba no aboka okoka economy ni na ye de na hefa na economy ni nye de eti yesu hwe abibifuo suban tantan we ya adwene ni nyansa bia nim mfaso bia nim a okatire Peter Gam asemo ohia empa mo nchen da ohia de be wo mo nchen da bia sa akwawiye eno na ekoso no nti abibimamu no da bia ahokere. We don't have leaders who are conceptual thinkers bibini nwene chena obie ni ho a watimi obedi abibiman so oba Ghana Nigeria Canada diebe you can say Benin Ivory Coast abibiman nipa obeba betena so a oye a conceptual thinker obetimi agina o say health sector maminya bibi na 10 years to come no say your population kura duru say ya your health system no affect ye ana say maminya this maminya that no ebi ni ho edi anopa de bia no enkrani abrante enkrani ababawa anwunani abrante kroboni ababawa enzimani ababawa asantini ababawa asantini bema ebununi sehwini akuapem achimuni guani de ohwehwan se obekọ America de ohwehwan se obekọ Canada de ohwehwan se obekọ Australia de obehwan se okope Guinea pastor bi wo country bi so okọ Brazil o de Mexico kra we all right but Ghana ne de ompe adentia because we don't have leaders who have that conceptual abilities omono dadi ene ya ye dwene enti problem ba ko no aban beko the same thing adwene ba ko no de onim bibini susu a onim na obeboa ma ye ho ahan na ye na bibifuo no ye de wotan ne atan nipa nania na wawutim na wokọ na bibini na wasa begina bonten na wasa de nsa aso ni sisi wase ni papa ncha wa asasi so na nyame de ni papa ma wo a utwa antoroto no so ugu na nim wase uchie ni tumu esi na bo no obede na wache bibini we ya sori a no asa kwotena atwa mountains bibini we ya sori a na onenam prayer centers ahodo ye hirawo asafu yehowa uye kronkron uye this uye that ombebo ompaye akeka omotonsu huhuhu oshintakabro yebro yendi obekeka ni nsem hu na wabafie na o se su se ewurade nyankopon emeje no bibini no when God sends
A Messiah. When God sent the Messiah to the Jews, the original Jewish people were black people. So when God sent black person to come and redeem them, they didn't believe in him. Okay, kind Bible Jeremiah say, "Oye nipa tuntum." Enti Jeremiah ye nipa tuntum ti o man pe na asem da. Awo bonus because I didn't know we tuntum now say tie ni yo. I didn't know we nipa tuntum now say. Okay, kind Numbers chapter 12. I'm mention some funny incidents be here. Numbers chapter 12. Let me show you something. Numbers chapter 12. Numbers chapter 12. Tie Numbers chapter 12 verse 6. Or say, now I can say Muntia says, say, no, let me read verse 1. Let me read verse 1. Numbers chapter 12, verse 1. Listen to what one funny incident that happened in the Bible. Say, na Miriam ni Aaron kaseti ya Moses say, o wari kusini ba if you say, na wa wari kusini baby. Tienyo, now why were they offended? They were offended because Moses had gotten married to a black woman. So they don't like it. I didn't know Moses. I could fall about you tuntum. We ni patuntum. Or no Miriam no. Or no Miriam no we ni patuntum. And I never aware in a yonko about tuntum. Miriam Miria when you netikokum. Why you offended? And you went to know. Oh, di Moses attempt to know. As he said, the Quasia Sama would have buffy. Ebe say woman. Sana bibiniti. And okay kind. Exodus ewurade ka kire Israel for no osine mu hunu makoma mu se eye mu amu nia ni bi na meyi ni se onye difo wo mo so enti mu bagina dia mu nyini ni sa na ti o enti a Christopher wo wiase ni tie ni o a Christopher wo wiase ene obi e bom pa ye se ade e beche na atemu da aba na be ma kokko bi abesen wiem a ni trinwi ti se ma trinwi na atemu da on. So many people will be disappointed because they think the calendar picture is the one called Jesus. And to a mood can say, yes, Baba saying, a semi-aso. Na, yes, no, you move, but not a plan, nana, and ponkot in the name of opatafour. Na, young Korean, yes, no. Na, or your cocoa, and the tree, we be good society. No, fair, I say Esmeralda, and I say Rosalinda, no, fair. Na da Yesu be pia say o te say opatafour sada no abibifuo no bu ebebu no ho ani abibifuo ni si ebesi na abo no because omo ngi ntumu da enti ne Messiah ni pie wo Ghana kura na o ka se mo mesi mi enko na me ye Messiah na omo ngi ni da adentia because bibini no o twen say broni bi be firi wiem na wa be say wiem no waka say mema maba and that day me dem call sana bibini twen until date bibini agre dan trim or twen say sana yema no ebesi until date bibini twen enti ye ni sa conceptual thinkers no Africa aban beko aban beba ni nyina esikahye na I was say, o political opponent or kasama nipa hu sa wu diska na mo tuli firi ono so ba be dibi but oba oni moa bia de boawo oni emoa bia de boawo sana ye politicians na ya hemfo aye the same adwene na ye timi atena ho oman krobia ni ho no a ye ni empayimfo wo so ebi mu ye ahemfo ebi mu ya titiru enso yatimi atena ho ama galamsey sa on se yensuo nyina se ya sensuo ni nyina enso so galamsey na ekoso no ubekomu no empesua so be ne yetu galamsey wo ho a ohini a owo ho no mu onim hu bi galamsey tieni o galamsey no ohini be ne yetu ye galamsey won empasua so a wo se ye ma ni sika wajibi eso bibini agene no o tena ho ama asuo bremu asuo fraw asuo tano ya se no ne wasa begina ka se ye man no sise abo enti ye nyansuo num enti obi anfa nsuo mra enti obi anye sei enti obi eyesa enti okenkan
Matthew chapter 26 verse 11. Osemu de ahiafo empa mo ntemu da. De bia ohia na. Makraw, yami nhyiraw. Bye bye. My Remfi, go to Rhyme TV and subscribe to Rhyme TV. There's a new channel dedicated for English speaking people called Rhyme TV. The Rhyme is spelled R-I-M-E. Then you add TV to it. Go there, subscribe to it, and click on the notification bell so that anytime we upload a new video, you'll get it. Go there and subscribe. Rhyme TV. You will see me over there. It is purely for English speaking people. So if you don't understand the local dialect, kindly go on Rhyme TV and subscribe to it. And meet me over there. Peace unto you.